Deuro. Akura na pampas wakura Akura na pampas wakura Akura krobi egu na utokura hemi Akura krobi egu na utokura hazen Nyongumbo ni amewuna mania Bedi akwe Mewuna mania wobimiro Akura na pampas wakura Akura na pampas wakura Akura krobi egu na utokura hemi Akura krobi egu na utokura hazen Nyongumbo ni amewuna mania Bedi akwe Mewuna mania wobimiro Uwo brego zaza brego neje yeah Wo brego zaza brego neje yeah Aye abo brego meze mi goda na yo e wa ba ma me na ma dua na yesi ma bo buwe Mewuna mania wo bimiro Wo brego zaza brego neje yeah Wo brego zaza brego neje yeah Aye na bo brego meze mi goda na yo e wa bravo me na ma dua na yesi ma bo buwe Mewuna mania wo bimiro yeah wakwa bebuara wakwa bebuara no nyame o na mo akwa safwe kwa bebuara yeah na mo akwa safwe kwa bebuara wakwa bebuara no Yabutasa bonisa pantu ana bia ati baako ana Guinness crate baako ana ebuomu ade sana no kwa ekomusem nisana no baje timeda obu shopene ase da sheburu na shapira Aba kwa hele sundu. Ana do obi ade ba bi akada asu. Yo chame jani. Araroma. Ave ya bolivia. Me sonda. Ya possible. Na ya ko kisi mu aba. Let you send the video anymore. As you and someone ya say, hey, how do you plan Bolivia? And I'm the Kufa. I am our Daroma. Said a year, I wish you a penny. A year, I seen you wish you a penny. SCA. Say, you may be a no didn't say wish you a penny. He say, when I'm ready, will be out of them. With a Bushiano so, or the other said, dear. Ekwa busuanu mu se opese ka le wo fa ase na na wo che dante a face no ye fem teacher cool ena etena na nemu ba busuanu so ye ne se e bi anamtra de omo nya ne sa di oba de ano oba ne se busua pani angasa e do omo so ya amamre ne amanne ene yi na na wo che dante so metena na nanom asenye royal akonya so se busua pani a de onie
ɔnte wɔ sɛ ɔte obi nan so nkyɛmu wɔ mu no ɔnte wɔ sɛ ɔte obi nan so nananom ɔmo baeɛ ɔmo ano bisɛm a ɔmo de baa no no aha so deɛ de abɔ wɔ mo Baba ni man stop no Mr. Jenfi ɔmo sɛdeɛ nananom sie nie ɛsɛ deɛ ɔmo bɛka yɛ ne nyinaa yɛ atena akoma pam nana hema ne mfɛnfoɔ sɛ ma mo akɔ aba nana ne kora nie ɔsɛ asasa ɔfa deɛ ɔkyerɛ ɔfa nkyerɛ na no ɔkɔhwɛ omi ɛdɛ kɔsi deɛ wofiri ma mpɛnfie so sɛ deɛ na mfiri apɛni bɛkyerɛ na yɛ kraa saa deɛ ɔmo baeɛ a ɔmo kura ɔmo sɛm ɛyɛ brolinsa no ɛntu ɛna kɔbia plate no so baako beans plate baako ɛyɛ bɔɔlu adeɛ mu obi sɛ nana no de fa ntoɔ na yɛ fa ntoto nneɛma nana no nso mu ma daase daase so daase nyama mama nie ni nana wɔkyɛ dante no koraa na nana mo bɛtɔ so nyina nim no omi ehu nana wɔkyɛ dante no Oh, na chame ta beti ama anu ate se na na ochidante ana apeje ni mo gina ho no enti na ba cho na ba cho anu na ochidante oni so ne kafa ne chere ganin sa na he wo se you that when you nana wɔkyɛ dante Yo, nana mo bekum. sɛdeɛ nana asene abusua Chairman. ewura Jenfi ama yɛatie nie sɛ nana ɔkyɛ dante nie ɔno na yɛayɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛna ano yɛyi ne sɛ nana no the royal family abusua no panyin akonnwa na ɔbɛtena so nti ne wɔgyina ha sɛ ɔpagya ne nsa no biom wɔgyina so ɔpagya ne nsa ɛna kyerɛ nana no nana no ɛnyina yɛ sɛ mfa tutu da ase ɛkɛkɛ deɛ nana no madaroma ɛnɛ yɛayi no baako mmienu dwumadie no foforɔ so mmienu yɛbɛsrɛ na aha baako wia na ahema atwa toɔ na deɛ yɛbɛka kyerɛ ne yɛaka kyerɛ na ɔmo nso ɛnya pae pɛ na ɛdɛ gu a wɔwɔ futuo wɔwɔ biribi a ne bɛma papa yi ɛbie paa no atom na de ama na chame de ewo ye na ma de ona koyi na busina anini ana obere ba kire ye sabi amamre so ne amamye kwa asonti ati na o so tia na kese kote ho no de busuam na busu pen na kire ye ti so ti ha ye de be kan ye ka wi a oni hu asem bia be una adina ba so ye o so onye o unu akoyi no na ade aba enu ti de ye be kafa ho ye kafa ho wi a ebi anu wo suba bi wo onum kwa bi amani nyim me bi a on fata me se me dini obetima ye busu pani eti wo de wakoyi di aba na ade be kire ye ti ye de be ka bi e ka wi a yo na madaroma idindi na na se kire kwante ofia se atia me hene mrani atare frame ya no be maba masemu a me kan nyame ni nukurani eye nana otire dante na mesi enka no kure ofata se ediniye ebusukuri kire se ne ntutu ye bia ebe busumi be se ne nsani wafiri ase a ototo no se na anyima so ne nsa se bo ma medi ebusua mu a medi e gitum se o meye ebusua kani na medi e masem ne mafutu a mede ma no fi se mbre ni ho mafutu ani ma de mba se kwanya wafa so a okọ onfa nsa sabi kurai nsensam ewo mu no oba enya hafe na wodo ho kọbọ edom bi ama sabi wabusua ntam atete sabi abusua no na ase de mu papae no
na mesra wo fi ase a wo ka bom no ye ho ka bom ese kwa kura mo fa so asebe mo de kwa yi ase kura no ya de mani aje efe fi so hwe busia bebrebe wo krom ha sentiment no ye twa ye busia pani e di nanim fefefe ne ye botini ho anwa busia na eba no ne odin bo se sa ma ho atowo efe asemba tie ha na tie ha entie fa ko enka se tobo ase asemba ye de asem to ani mu a emfiti twene ho kwatiri ye din se de asa de wo da no na wo twene ho wo hu de ode beto abusuapan ni wo do ano to ha na abusua no sori tia se asem wei a wo kan ne de wan kan yi a wani mu agu ase wo fam ba na bebo amesrem wo bia toto na tie wo bia dwene ewie ansana wo do de atoso ne de futu a de be ma wo no no ena ya sori na ne kwa nka ekasa pa ne mo ma kire me de me yo ko brebo no no me ne no e be kasa ama bia ye me da mo ase bia waso na betri ehunu dwem ne ho na emeya kwasi besena ka asem bia so a wonfo be ka kire wo tie de esra woni se wa ba nya ba ma ufiri mu a obeye abusuapani no na ho ngwa na be di abusuapani no eso ya all inclusive government no ufdi obi adwen na baba ma ufiri so no na da bia wate gang se nipa mienu bi ho o ma adwen na ori bebu abusuan da bi o yesa mo abusuan ba ma ewo mu ni yenumu a sa ba ma num ni nyina na o mu nyina anwunumom na me fin se wo yesa ade no a ebeboa wo ye bi kan ye se wo ba ebe boso me miensa ni bia ye eno nye se boso me miensa na de be da nipa abe petumi de mo nya tumi ni bia o so de abeye de wo pe yesrawo fa sa tumi na wo de ye no wo de be bo abusua no ama sabio bi aso na nan ko fi aseman eso ase ne royal family ya konwa keto afa abusua pani na konwa wote so no wonte so ma abusua no nko a wo ma ko fi aseman no enyina ena sem wudi sisi ya obetekie empentem muatan so bi be ka sem tewa no asori gigi no react da bi enso muawo kasere benyansa fo be sepa eni ko na hai kasere benyansa fo ne tie we die na hu ade e tuntum a ma e hu se tuntum hu se kokko so am e hu se kokko wa ba so fa hu me bo nkofobia wo de ho pe nkofobia wa de so aye we si ye so na e me de ba dwene me ba no ye me kan medical no ka bi ofie dada ena nne so no wo fa to so ansa na wo ka bi minimo se bi ositie na se di minimo dada no se sa na wo be fa dia ene me bia ma wo ku ku dia be ko ya ma no fi mene na ta ku kuma ni ko bia mese na nan se no ma konya ne kasa bi kakra ti bi so konya wo ba ka me kan se dumadie no edin en fan boko sa na bete na mese abotre ene ka bomu mo abusua ni nyina mo nya baako abusua so be baako a ne gina wo so ko so bi a hwe wo abusua panyin no kaka na ka cho ni se abotre fa be di abusua no anim ana bi mu kan na mu kan se abusua na abeda no ne ya abusua mu odu hwe de ho kofiase abusua ni nyina asenya wo ya monya abusua no nyina he na mo wona abusua ka ni nyina be he wo kaka be ka cho ne se fa kuroye abotre nka bobu fa bebu abusua no na nka kofiase man abusua ka nyina be he wo so kasa asenya wo ya abusua panyin yo ye no embi su ne yeso ye de ye be hwe so ye be se emamu wa mnantie aba wa obi a hwo mo ben ade ense se odi bo akwa mu ye abufuo osu ni papi be ba be so ahwe ese utintim na unya abotira de o be so ahwe no be hu no be hu de ode ba na unya abotire no bi be kan hawo na obu afu apamo no ene de emua nipa ho ahomete
abusua mnantie wo mu ne ha adwen mnantie wo abusua mu ne ha adwen mnantie betatawa ni yepe wonu mo asem atie wonya chairman wa tete ho yepe wonu mo asem atie hwa abusua pan ni kwa he we kwa mko ye kwa he de oye na omu de anyawo timesiraw uye nipa yi nse no sitie uye bia oye nipa masa udwumadie no enkoso ubuo no a wo ma enkwada ne panyi no ebira wo be abusua panyi ani nye enkoso na besiro se edi nkabomu ene di chi abusua wo busua na hema ofio anopa yio wo ndinti ofio wo ese wo ba na ne ne beka na aho mo hu di ese mo ye na no ase metimi akan isra kwese yeah amen yeah kasa me da abusuafo ni nyinaa titi ne na hema sɛ ɔmɔtumi atrase adwene no mo yi abusuapani efrɛ no Kyerɛdamte ɔyɛ abrante obetumi adi dwuma no na me tete na yɛ sɛ kɛdi no esi ne ɔfatakra na so na me na hema adwene sɛ baabi saa deɛ no koraa deɛ roma na m sɛ yɛtaayɛ no saa wontumi nyɛ na sɛ mede no atena me naa so ɛna ɔna ɛbɛhwɛ kyire na seesei no deɛ seesei saa deɛ no yɛde twam afiri kurom ha wontumi nyɛ seesei aberante ogyina hɔ wotumi sɛ ogyina ne naa so wobɛtumi adi abusua panyin no amena na sɛdeɛ akasafo yɛdi ka ɔyɛ nnipa a me nso so ɔmuni sɛ ne ho wobɛtumi adi abusua no nti sɛ adwene bi tɔ tim na wopɛ sɛ ɔne abusua no susu ho no ɔfrɛ na hema no afrɛ abusua mpanimfoɔ no ebi aka ho sɛ sei na mpɛ sɛ mɛyɛ ɛna sesei so wabɛdi abusua panin dwatoa bebree bɛba hɔ bebree ɛnso so ne nyinaa no ɛyɛ sɛ ɔde wo no asi fam na deɛ ɛsɛ wotumi ka ma asomdwie ba no wotumi ka ma asomdwie ba abusua no so ɔyɛ abusua no so paa ɛnyɛ abusua ketewa ɛna mu nso so na ɔhene nso so wɔ nti woyɛ ɔntotoeɛ a sɛdeɛ ɔmo ka no ɛyɛ ɔmmerante bere mu agorɔ no ɛsɛ deɛ wobɛgyae ɛsɛ waba mpanimfoɔ mu yɛ koraa biribi tɔ yɛ tirim na sɛ sɛ yɛfrɛ wo pɛto so a yɛtumi frɛ wo ɛsiane sɛ woyɛ rɔɛ a abusua panin ground deɛ mɛkyerɛ no ha nti ɔnkɔ da abere mu agorɔ a na ɛsɛ deɛ ɔnyɛ akɔla asɛ ɔnsɛ na yɛfrɛ wo yakulu ɛsɛ yakulu no ani hɔ bio black man yi so ọbẹ gyina mpanimfoɔ gyina mbɛ nti mesrɛ wo na wadɔ me sɛ be wadwene mmra fo ɛda mo ase na chairman adalma sɛdeɛ tie aseda ne ɛbɛda mu ne ɛbɛda na ahema so ase sɛ ɔno nso so ɔhwɛ sɛdeɛ ɔma abusua no na hɔ kwa na ɛnɛ deɛ wapo obi a ɔbɛda no mu aseda ne ɛde bɛda na ahema that's anya do Diego, a cidade de Dia de Damo. Vai a você, você pode. Ele se tira a moça para o dia. Não,
no. Araje. Yeah. Nana. Yeah. Asiyem. Abapani. Oba huzo. Hey. Akura na pampas wakura Akura na pampas wakura Akura bi egu na utokura hemi Akura bi egu na utokura hazen Nyongumbo ni amehuna mania Bedi akwe mehuna mania wo bimiro Akura na pampas wakura Akura na pampas wakura Akura bi egu na utokura hemi Akura bi egu na utokura hazen Nyongumbo ni amehuna mania Bedi akwe mehuna mania wo bimiro Wo brego za zamrego naje ye Wo brego za zamrego naje ye Aye abomrego meze goda na yo e wa ba ma me na ma dua na ye simabo buwe ewuna mani awo bimiro Wo brego za zamrego naje ye Wo brego za zamrego naje ye Aye na brego mo hwe yako na hema fie ade ye owura occidente ekotrese asine royal okufi asebusia ani yabafie ere no ehwe ko wosela ya na ni so ade hunu wo ma busia ni nyina asebusia na no bebebe e na obeda ho nyina ano fani de mo trinfa das aya aswa tv ade na okatre ahwefo ene etifo a omohwe woni so dun a wo ma kofi asman ene busu e do abeto ano a wasa wo da koyi na ati no ade na okatre asman ahwefo edika no meda asrewa tv wonyina oni ni kan na ase asede to so mi no so e koma me ama busua asene ya roya busua no mpanimfo nyina se sabi me a mo ti meyi ni se mara emedi abusua nanim na manisi wadi hunu pa sesi an se enkabom proye ene odo na media mesema busua afo ne kofi aseman se nyina yenkamom na bibia ne ye pagya se de mpanimfo kan se raye hoyi uyi ba ko a ebu okabom so do a enye dai enu tinkabom na medi mehia ne odo ne kroye se beba fiase na fiase apane ntima pefra na mes de mesa esrefa asrewa tv asre afoni adofo se yesre omo ko clinic na ye no sei ase koso ase nkoso eti yesre se obi biara bia ko fiase ni bawo se oye ohu a o pepe bia no yesre se omebo aye na yempe yemie sa ko clinic na bi bia koso da ku fiase man nyina ase da mabusu afo na yema na matra nkomia mane adofo nyina da bibia ase yade wo wie no ku fiase sabe ehwa ohene kwakura nche kwa ye hyehyeye amamne na mamre kwaso na mamne kwaso na yeyi odofofo obaye busa pani sesi a obaye na wo shi ku fiase man wo busu ya odamu sebe ya bibia be tubako asubie na yi abusuani mu nipa obetimi adi ko ni mama ko ni puntu esapata no nsa yo asrewa tv for me damwase ne America nyina ne se edimpaibo esre otwedi ampone na nanom se obi ofata bia no omunyino maye a oye royal family de na se member de enyino bra sisi ya no de enyamie kwai afi ni mpanifo be ye totoye ya mamre ne amane nti afi na e bedwene ho na ye de ye oni etuoto no ne de gina sabi trono na no me de ye bomba ye se yankopon ne na nanom momodi nyini pa betimi asom ko fiase man me kan ye ho e ko fiase man pa na ntima pefra kamwase ya wiere saro ya beda aye abusapani ase na no disemu a etwato na wode ema ko fiase man
America say kabomu no na meda fiase man nyina ase say na meka ye no a mabusuafo abusuan panimfo na na jebi na na kwaku pra bosomfo na na adabo na na hema oba pani mi amabusua pani a won so na onya opepa say ne wo fa ase memra na memma be fa no tu no so eda wo mu nyina na me fiefo abusua nyina me nye obi afim sofo kramufo nyina ne aponfo nyina me obi biara se enka bomu no an omoaye na ku fiase adem de wi to anse obi a fa hu emene kasese bia na o wadwenkyere bi na odi hye ni tirim o ma mekere ebie ya aporato ho se obi a o wadwenkyere betimi de o ma no mpuntuo ne kankura bade nipa na omra na yina ye insesa adwene na fiase mfa ne ntima pempra damase yo yebako aye nana jebio ifu a ne ko ene yanko oba pani ho ifu a yakọ nana jebio ona ye oba pani establiwa senior royal oba pani eni one abusua ne nyina aka bomu a obo ye owura otredante ebi a wo hwe ebi ene de ye bodin na etwato na hotedin the teacher kulu ba ne din nana otre dante asene roya abusua pani omo ana akabo mo obo yi edna kire kuri a ene omokotia nana no me leda ponde tifu on ka kire amapani mapomu ye na mji so so hoye ani adomo ndamase asro tv ndamase pa ye meneji ye mahuhu akwa na akuside ye teacher ye lanti say o me ye asene abusua pani na de meka kire no ane say wo kan sem bi say obi a onim tutu no ye de na tu ahwanu ni ye say ye waka bibia betuto ama ye yasin fi afaye ma fera na me kura me de ye me da kura ne say ye ko ba bia busun mu tete ye wo kwa wontumi nkwa na ne nkambo mu aba ye nyina ya kan bo mu so ye ko ba bia nyame abusua pemu so ti na msmeti ti be nyame ase ya enne dwumadi ya abaso from amaye e de obia so bibia oba bibia nyankopɔ wo hyira no na kulu so de nyame epe ene oye kulu da kameti we mo fan chem nti enani last minute ye ka bia obia se dwumadi bi wo na na hemafi a se ya mesmesa akodi ho nti me pejani e da mansia so we TV from the obia ahwefo ye ko aye nana jebi kankanfo ye asene royal abusua no so oda aye boma ba kwa no a omu nyina kabom be ye asene royal ye nyini no na ye mu tete adabusua no mu tre no na enchemu ebam nana jebi kankanfo nana ena de ye da pon de me ho ye mtana na mada ro ma so ho ye ibisi adamasi asewe TV for ndia mudi kufiasi na wa mama kuonitin kwachiri bia ye de kuma bia so namu so ti enka ya ko masenya dia mala nyina e ma sama to ko so yesa asko sa me masintia na kan se ya ni ne da nas se de shani na ya nkabu afi yetine yi na abusia pani wa chere tanti so da du so mana futi de na na mga ka wunda na sa se iti ya kabu se na bu afi ya ko afi de ebo abusia no ni sama se abo abusia pani de so no an kan se wasa won pani fu a se bi on fa ni mamma sa pani fu ni mo ta de pia de si e sa ni dia e ko totin afasi ni bless no sabi ni timpa ahwefo amaje brana mo hwe Astor TV enne eya koside eye asene royal abusua adehye abusua okufiase nananum awo ene di ekira epeso ye ba fitie mu no na wo se ene abusua no anifo hwekom ya Michelle so wo so ahwe
share na obi ahwe bibi anko ya na wo comment na to ase na mo ano so wa ase ofra abepam no yanko ye bia no ye be na esisi se de etafo a magebra na mo hwe o hwe ankese a watimi sabe kun so a na sachre kuma adoma bro kofo watani nyina achi na ezanse kuro no mudu a na no so wasudi a omo adeye adwuma ko amakuro no achi ko nanim esani ntini na wo haje meet ba ko the all can ene na adfedi a yahuni nei o ka kira ka for natifo a omo hwe yo no me da obi biara ase manage peace ene dua yi ma die kesewi akoso na asene royal de me nananom nimpon wo mo na wo mese ansa na mese ebe wo me so ma wo papa wono so wa wo me ke bia na bi ni wiase enti wo me nananom prekope ni mu ho agro na hima ma abofo de nsa se dedai na omdo obusu apani esiso senti na yakoside sabrin ke se mo aso yeso nenso adihia de sabi ko frache ntumrade senti nya bresen ne menya pepa ene tuwache edia tami na nanomochi na bisiapene konya ofro no mena nanso yeso de mpago atanechi ti se na mu do mabro konfo media sia ti se mena nanom sabi o mbi ani die ne sefata so ma ye ni eso die ni die sefata e ma obu ma setere pembo sapa odom sonko mu je eche enti yeso ye dia koma pa ele somo mo na koso aso mena nam ko sisi odom ko be frame ti meda atifo na hwefo enyina ase sabre ye sero bibia so mpampa bokese entai ni na kibise ne na mu se onkonkro sane pa enne de ye hunu ne no onkonkro gebra wo sane beti ponso to fu jankopon fa mo ne mpa bo sa entai na ye chi no mo ana dwumadie na sabio ye de ponso kutu nwre no ye de ko na ko bi boko mpa bo so asore so krabo so na nanom so bia no mo mpampa bo entai asenya roya achi na nka bo so ko a e ba ko fiase kure mu na nanom so enya ho aso me da wo bia asebe na mdu wie no nim se enne ya abuseni nyina ka bo mu a omu nyina yi pa ba ko obo ba ko so se o ko chapeni no sa tunde ba kromo ala jiri sam ho tomo ede na wo ka kire abusia ane afefo mo hwe miti ba ko peni yo ahwefo ne atifo so ye ko fiase bo so free how na uti kuro bia mu nko ade odo ene kuro ye ne hwe yempene se adechie ebi ko gya mi ni yensa ekoye dom yenye dom ntia busu epani anaye dom entia oba pani anaye dom entia sebio obrempa oba yeyina ye bompa ya se nyankopon na nanom se omni ye hene ese fata emaye na opa sonso mfa akomaje enka bom se de prawi ba ko ikuda ka bom enno onka busu ani ko dua nyina bom se praye na on theatre bibia akwan so bia chi na adwira wodi no se before din kai eso betente na ache na kwan timi de odo ene kroya ene kabom ena mesre ikofi asemai se o nyina me fo no kroya entra na nim se yankopon so beto botupa aguso ama kroi afa ne ntema pa afra medamos ngada sidana do bro na sachire na omo ade eyabusa pani na otre nante ekochire abusia no so no ade hye konkra koya ke otimi tira konya no so maniedi ani owura ana honorable abijafi party ayebonu mo ya assembly mape ene o institute ni pani okufiase utu asekai school yakono ho dadi ogun ye nyina na abusia no hye o maye ya also e ka kire ya tifo honorable me ho ye this also ho ye e dey na o ka kire ya tifo na tifo trade about us da ponde so odi yankwache na so aka yaka atiasefo na erika na beda asba TV for us awo fire mode omanyi kura na so ni ase na ebusu na kwase be se ibadie ayefe na bro se de bisu yeso se de esidin kabum esi eba no ye se na me ba share won nyam ama abra nyina na kabum ama pa ababusu ni se na se de eti
ɔno de suma de twa to ɔne afoto a ɔde ma abusua anka ebi a wo so obi wɔ ataka ɔde mu na ɔtutu jaba abusua anka bɔ mu abanu afoto bɛ na ɔde ma na ɔde kwade sɛ de pa kwade o nyame tamfo dada obi otu sa bi nyame tamfo obi on pay ye bi na so on penka bɔ mu nyame tamfo na nyame ama ya tia sɛ yɛhwɛ wɔ nwom ma no sɛ yɛhwɛ ne yie ɛne fɛ yɔ sɛ dwama yɛ de yɛbɛka bɔ mu tropa ko ɛno nti sɛ nyame hu bi sɛ ya na ɔsɛ yɛ de nyakyi sɛ de ama kɔma bɔ mu tropa ko ɛno nti obi a ɔmpɛ nka bɔ mu no no nyame tamfo nti no yɛsɛ nka bɔ mu ma pa ɛde ma buhyɛ sɛ de bɛyɛ buhyɛ ɛbɛkora ne mu na asɛ sɛ deɛ ne kwae de yɛhuni na deɛ yɛka no sɛ nyame no ahwɛ buhyɛ mu na afei wɔnyi obi a ɔbɛdi abuhyɛ anim kae ne kyerɛ ɔhene ya obeda kufiasamaya no na boa ama oman no akonkai ada because enyini kro na nyini na eyekase nti enya ohene ekromu a emboa oman no nti yese nyame so do ankasa na fi wonyi kanifo papa maye no bedi oman ni oman na fan papa efra and the papa so whatever ahafo ba jibre na mo hwe Asrewa TV enne akoside a ona wo adija fida ne twetwe komo no one ne wofa nana ochire dante ene na abusua no ne kochire to fiase achire ko no ene wone buso a ntwe de ka achire bia ye de bebra no ya me sure so wa de bre na so ya me nyo kese e do bibia ase